Atsu maji echiso enie madahwefo nya ase asamma kwaba ede maba channel kese eso ebusia enkoma eguso ayedi eyeya de hye Ghana de hye konkunu eye abrante Christian Atsu sesebrei wo sha asase ase akwakoya rehosem na eso ebusia kamia koye senyankopon si abehweye nyankopon tie Ghana sufre enigisem bi astarte eboboba na enigisem ebei wadaroma ansa na mede ebe somo no bomodi asa obe subscribe to channel no mede fo share ma me na Facebook ja comment comment section wo fama me making kai e dia mamo na asa na mede putupura ma ne bua na asa enigisem ba be somo no wadaroma tam kuchu na memfa wonkwa akire kakra ebe na watwe mienu ni na breche kese ebe o mai tekia enam so ema ye de hye konkron eye Christian Atsu wa woka ensenseme e wa asase ase a ye de hu komo bebre e wo ye fidi kese yi eso ebusa na bra ensemi beto odwa no eye ne yire do fa wo ye bro ni kan e wo yuka brochi memu e de beto odwa sa wre wo hye ne kra so ma ne kra abotu ohu de wo nya ne ho efi se wo kai wo do bi ne se de ni kru ne ye na ne wo twene ni ba bia wo hu ni na ese ni nsumo tepa eyade bibi eyaye no ogina sare hoi ene atete a wo komu yi ede ade sede to yuka ban nanim se bre we o betumi aye bibi a wo sere mara omomomadian enkoboa take rescue team no na omuntimi nyini kunu dofo emfa emma no abusia ebra obatan pia bonte beka sai dodo na esu no ma me kafra na enye easy se wo kunu dofo pa wo betu wani na wo hu no na ese nko empo ko ba se wo kunu ewu na se wo hu ni body ni po man a last respect ansa na wakwa ebe ye eti dodo na de wo ho ehye maami asemu na ka bia dodo na so bo mampanyi so bo se by na de nka do show boy on de nka so ne ye kura nka so oni ni team akoko pin wo Turkey na nko ma senchani bi asie ena mu kodu wo no ma Turkey man no ebe hu sampa se Ghana fo ahwere wo mo de hye mo mfa asem ni agro enia na mo bi eso mutu no be fa so tu na so kamia ko ese o ma twi o mani se panya wa yin from abone wo dwomu na Ghana fo nkomo ye o mu dia no ena ni agent e fe ne na nam ne so e ma Christian Atsu kopie mu e wo Turkey e de beto abonten ena wo che se e football team abrante Christian Atsu e bon asa mo twentwe wo mo na ase dodo ene ma wo mu ye no na ni hu baako se ekura e ye mo na wo ba mu team wo eni se bra team ni na nka ade atomani a anka ese mo keka mo hu ntempara so na nka yi abrante ne so e kamia ko ese slow motion o mo twu o mo na ase dodo e ha dwe papa ye entina na de abufuo ni awerho ena ekasa che wiase nyina ase obi biara wo te ne nkasa adro betumi aboa o meboa no na eye omode hye konkron ya de nyina abrante Christian Atsu baabi a wo hye no omunti enyini MPA abusan ya di sankomo ya ena ewusia enyanka mobrofo a abrante Christian Atsu eboa wo mo so apia bonte abe kasa abe bompa ye dindindin ese twede amponyankopon se ebre wei o ma na basa emu ye den no ento abrante so na baabi a wo hye no onso na okorenta ban no so onyini mbraboko no my Ghana yentimi mose na yeni awrusie abusia wasan komodie ma yedia no ena na damfo asabre anansa ansa na tronchem ne besi okosra no ye frɛ na abrante Sam ono so de betu dwa wo kye se ebra okosra Christian Atsu no na oni dem na wotene ka ma wone ne ebo nkomo enti ebetumi aba ne se ebra tronchem ne esi ye no na woni dan nim if se rescue team ne kye se 9 floor ho ne de omoduru ho pa omo hu abrante Christian Atsu empaboa na nipadua na nkasa de so obobehu no akoye den ena afa kura so mayi nipa num bi afiri ho no ma abaya wanya 5 years kura no wo hye wo no ma omayi na wote nkwamu eni sa abrante Christian Atsu eni 9 from there sa abre no wo hemfa eno so nkoma ba be de janadamfo no so akirem ena rescue team is ena wo so waka asempa ena ebefa wa asem no so ne agina ne de ayasem ne etu ho na mahwese ebetumi aboa na abusua ene gisema eto abonte a yen ye de bi esomo ye kase boyi so anase amane boyi so ne se empanyifo de hyehyɛ bi egu akwama mo kire se anhwa anase de adri de omo wani daso e wa rehemu wa hotoso se abrante Christian Atsu woti ase na de omo de ntia omo e kasa ne nyina ene se omo e kire se ye hu nipa bi e wo South East e wo Turkey na se ebetumi abase ne baby potin na ebra da ne dwiri gu gegrawo no nyankopon e de ne nsa bi so ni mu de ne koto baby bokọ eni se de etimi aduadue mu akoho nkrofo bi wo South East ne de na ne de ebetumi abase abrante Christian Atsu e hye ho e na rescue team
team ne sade abeto dwa no mo kire se wo mo wo camera bi a mo de hwe form abusua kwa amna donko nko ase no hwa eni saa camera ne so no wo bibi wo ma entate mpo ne da form a ebehu na saa camera no mo de ahwe form hu se abrante oda baabi boko abodwe ne hokra na de aka ne se o metumi ama na aduane so mutumi bo modin bia epekwa bi suwa ha etumi me aduane anampo ensuo etumi koka ne nsa at least eno betumi a sustain no ama matumi aye de betumi bia kakran edi ayi no apie enti esi ano anama omudi kan etu ne se wo mo hwese ba bia abrante Christian Atsu ehye na camera no etumi edit no ombo modin afa kwa bia so fa kwati kwa bia so apa aduane de ama no se de ebe ya wonye mre wonye hodo se ekwa na watwemie no wo hya asase ase aduane nkana no nso nkana no de edi yehu ape na betumi aye san senche na esa de agana ye nti asempa enti omobo mo homodi bia se aduane ebetumi akwa asase na se na abrante Christian Atsu agibi na ne nso kra wode egu ni minimum ground na etimi asustain no maye nkakran edi na twe na pie enti omo ka kire Ghana ene abrante Christian Atsu yire ena afesu ebusua Christian Atsu efrimu se de adru de akomanto yem adwobre o omonkoma komanto om yem na esi ade anidaso afri waba omakoma na komakoma ye atu na komaba mu ye bu na so ebra camera ne koya anwade ne de omahu se Christian Atsu otewoboko onwu ye na mom de wayemre na akase ye ma ne bibi kakra na odi akwanchi ne miremu eno achi no ometumi ayi ne apia owo enkwa ehome ewoni mu tabusua wei ene enegi sema too much yati abasa hira so ye de aba besomo ewo ye fidi kese yi eso wada roma subscribe fama me uwi a share na afesu pia o comment ne efatu ma making kan e dia ma wo subscribe e be ye pa if say bre bia na ye de ensema emu hwam sei efa abrante Christian Atsu nsem no ubenya bi ati too much pe ene ebetumi ama osa update no ebusia me de ensemi esomo me de ede na efia sewa ebusia makramo. Tonight his name shall be called wonderful. Wonderful. Very simple text. Wonderful. His name shall be called. His name shall be called wonderful. Tonight we give him glory. His name shall be called wonderful. His name shall be called wonderful. His name shall be called wonderful.